98.9 Kasafidie so no wasogu so awotie yi ebro na wie dru senme no siaka se boa ya boaboa no ewa mamara kwaso no ye ne nyina daba somo na samodro ye de eba no content afidie no so a ebusua bo www.sompafmonline.com Facebook Sompa 93.1 and na YouTube Sompa TV. Emaren fi adwenkyira na sensusuye no channel sense modro ye bekenkan no emu fakase no na ya manen fa honfamra ne ya bekenkan no de edi makoti no bi enie mampanyi na dan kwa kufu ado na numre ye hwe ne mu sababi aga na economy na kwa kodru no wo bekasa ade afa ho sanso ene ye bekon kramantam awewosam a yansa ka kire mu saka hyentuade mu ntumu abusua passenger bi ni mate ni bi dia kwa kwobani ama meka se de mu waye nyamedia afija kwa abra amamra ne amane adwumadie bi akoso nam so ama baikra chepanyina wono so wo mansini mu akasa ede afa ho Opanye pabe di ato Ghana fo nyina nim sasanka betumi abrano brano bi ada yenhwese e betumi akwa yaresabea ne akwa hwea pomden eno ne ade bako a ebeboa wo mai sanso ne yebekɔ so am yabato mpa so ndc amanyoko na eto aba sane ye ho hyehyɛ akwa wie nyina da ye de mu amanebo ebebremo yebekɔ South Korea man mu ara wosam bi asi ama meka sani papa piankoma wonom aye nyamedia wani nsema hodro bi edi Canada tie ene aboaboa no ede besomo bidin ene akosia ajewa kodie boaten afei ensem no nchimu eni Ghana mampanyi nadankwa akufu ado ena numere ya hwani musa no nwotweken wo begina simpie so fellow Ghanaians na wona ne manfo akasa na wakyerɛkyerɛ baabi o my Ghana economy na kwa kodura na motu a awase wotimi tu de fa ho na boasɛ mampanyini yenyina nim sabasa na wotwede kakwa na wotwemienu ntamuni woman ne mu ayere pa sabenta sa wo kwa akɔtɔ ade na okita 5 Ghana cedis enu basa wia no mienu ntamu no na ya tum akɔ 7 Ghana cedis wene nyina no ya ho kyerɛ fita wiase amansa nyina de hunu bie na woman Ghana yenso yenya ya de emu kyefa bi na yatete ase nei mampanyi na do ne mra ho na wotweken wo bagina simpie so ne oman de hye di nkomo na wa kyerɛkyerɛ mu ba bia wo hawo ne free ba anamotu a wasi etu fa ho ene ono wankasa nweta so a wode ba begu akwan mu se mampanyi no de aboa ama oman no yeyɔ atuma gina yi na ase de nyina animu no se Ghana yakasa mfonyini aya na mpeki no GTV so ana mampanyi kasa wo twade fa na kasa mfonyina hodro nyina wonom so atimi afa bie no ene no mrade ne no no wotweken sababa pa na betumi akono na sabi nam so ma yansam twofo ya won kramantamu One more comment so na Ghana de shebe mu kokodi nkomo ena won mu kyerem sa nokwa mampanyi de obekasa wo na kyira sem sa Ghana fore be ya adwuma ne hia na emo mo sere Ghana mampanyi se na sem wo na no oba beka no manye se bia no fafa keke eno oba beka no ebewie kyire na wetere sam amfanfa so de bia amra wo man no na omo sere aban no saka sa oba beka sa no won wase obetumi de ose aye ojo na wobedin sia kan tamde nneom obeka nyina de agu akwan mu se ne be ya woman ni sika sam ne ho kontabuo ebesa gina na so bi oman ne de mu ayeden nanso yantimamufo no so ya ka ho bi na ma oman ni mu ayeden hwese lol fe wo mo ka surprise ne mayen na manfu start ni wo mu je ni na aka obi na ma oman no enkoso no yantimamufo no so yanhwe ne yensakra na ebebo ayen aduane bo no wo mo koto ede ba wo mse ne bo ayeden de nanso sise de ayeden dodo because uko market a obia ton ne de price a ayeden ope nso nkani gwanse eba ne sa se banche no ye bo a 2 cd a 2 cd we ton ne de 3 cd we ton ne de 5 cd we ton ne de say ni de nyakura se kwa na ekoso edura me kwa koto bayere first am to 50 pesos me kwa yesi 1 cd adai isi anyama koso dodo kako kura me kwa koto 50 pesos isi kako 2 cds ama nyama bwa na kwa na ekoso nti esa ba so hwe no hwe ne ye mai nyama no koso too much isi alori first o matu adai ekoso na ekoso me fa ka ha ni ahya me si wa yesi agye me 4 cds adai enti aba hwe no nya bebe fa ho mai wan kasamo enye yi ye ho chiriye enti yenya ne mo on bula no me ka bi mai enti on bula da o kasa ye pensa ye kura no enti so na die anka ya adwene se o mampanyi yi police fo ne niamaniama no mu wurom
obi a woni ama wante so bia na ya che what of ya mfasa ambo ma ya mbo e se yete ne ma so kora mo nte so driver konso nte so nto ma penyo timi ye ne ma na ma ya krepe on kase mo mai kacha ma penyi se de mu po sra na nyoma bo no sura na ko sra na oye we 5 cd ade we and then a 5 cd o china ba se akori ba se akiri o kun se ya o musi 10 cd nyoma no sura na ko ye fa na chewa nyoma no bumle fom kakra na ni na yutu to se lo fe no bo na ye di ya ko ka da be so say fu na ya tutu mu no enti ya sra na na ya so ye nyina ye sa le sa ye aba ye nyina ya tutu ma ba se die o ya ma ya ba mu abu na de je mu so akoto ye nyina de ya to aba ma on so wini ba se die o ma no de we si ko no ke mi anu abian de ye no ye ko to mo first year turn 45 say mo na do 6 cities be na mu ko ba frato ya mi ya be tani ka che ya ya you 20 cities ya se mo ti ya no mo so ti lord fe yesu kakra ni entiminto no ma ebi enti de yesu ya wa ka kire na ani abusua ne ya ekotie ye aya Ghana de hye bia wo mo nkramantam na ne asam trofo de nkoma na won mo kire mu se wom so man ne mu ayeden na so mo hia na mo tuo papa de afri Ghana mampanyi ho se ne na no so ba be kasa no na asem wo be kan wedi adaworo ma won mo srada se won hwentu ho na mo na ba bia enuoma boa kwa kodru no mampanyi nya bibi emfa ho na eno achi no abehye bia won mo santamantam kropo kumase won mo so kasae a kira nuoma won mo hwe ne mu afri mampanyi nchen kasa no me ye taxi driver na ekwan a ye fa so ye adwuma na ya na dodo na agina fuel so ha nti no me ni mo kura no lockdown no na fuel ye 18 cedis per 1 gallon but within some 3 years when can say lockdown you buy you cry for 3 years they see how make us fuel na 7 or 68 e too much nti eba say ni anso ye pese ye to ye lolu frame ana so be foul drop you cry na pese ya na nipa no so hu ni say ye bona po mi wa no so free en baby e kotofu e no so na ebo no so wo soro nti they see am obi a ho kire no yakopon ya mo kire Monday ya kan say pure water ko 50 pesos as a taxi driver o kotofu e labodin no asa ba no suo so abodin na wo koya na say wo bai nti we de mesre adesrede say o mampanyi nya bibi fa ho no tifu e no so na say yetimi tifu e no so a niema bebre na ye de fa ka ni ade nyina so bo betimi abafo am obi an so ho ahare na kakra tesi a omai mu aye aduane kura e bedi kura ho odin kame mom de mihia na nka de mebisanse tesi a yenduane ye ho aye din ya brase nso yenya na ye di aba kurum nki esrense obeye kwan no eyi edi ama ye tentem so na enuane na egu akurase na timi aba kurum se na ebeye a enuoma na ne boaye den no omo atimi atete so ayede ama yen adwuma nso yenye bia se ejebo waje nya be na Ghana fo nyina hwe omampanyenim se oba kasa wo te bia ye kom ne se ene nyame ya atoma akwan na bie yese aberwa che adwaye a onye bibia ho sisi ne no ye yenimi yese na omampanye ne hwe no omama ansa na wonyade bawa ka kire Ghana fo ene de mehwe afiri omampanye no pa ne se omo modene se eno ma ye kraba o man bebrebe no ade na besi fo ama sa no man bebrebe wo hono ma o twa so ebiem de mehwe afiri omampanye no ne se de nipa dodo na so se omo mpe no a wo ye foto sanfo ontie nipa dodo na asopem na wonye de onyini firi wo afi de mehwe afiri omampanye no ne se omampanye no fa ne nansi fom na forest below ahodo a ekoso Ghana e black market ongu no afre de mehwe afro mampanyin wo biem ene se yesi ye minister a wada yesika asama no nya so no nkwa na so Bank of Ghana boss on to nya de enkobi ye frem Michael Ben emse baba kan se me de me pese price control emra ana se so ma no obia de na ade age de obo open oyo mampanyini ono ne ye di na ti hwe no so ono fa ne nansi fam omra fam o tia obia sai ono ne mra say obia ni wo kwa sai ode mra sai ne sem de boje de ono ye de epe esa ka bi mam ka bi no amoaye je na mampanyini fa ne nansi fam ena ne de ka sa na obaka sa de me wi afri ni ho an sai abo no ye wa etu no ano no ye nim se ba bia na aye de nya Ghana kwa enti no on fa ne nansi fam ayanim sababia na ya den
anya Ghana nko na so ye betumi ayamana ye wei aya Ghana de hye bia won wo santemantam kropo kumase na won wo kyerase neoma won mo hwe ni mu afiri mampanyi ho na numre no won mo atumi aboroso no ye konsem foforo mu na wotwe atwa mu no na ka hyentuade eboa ba beda dwa sa se mpanyefo ade bia kaka ho a wo ha mo nchemu donko no eno na ahyenkafo ebehya se agegye na ena no dwoada na driver for ne one mumeti ebi mo sha se one mo gye ya ene da dua so eye adwuma saa awawo sem wo yensa ka frin kramantam na busua kire mo se wo bra bia wanya mfie na duasa wakwa waye nyamedia na enura na jobe se enumre no nwotwe entam wo no ana wakwa kramantam la pass so wakwa kofa ka na ka na wo fa de free la pass abesena ko pokuyase anka ne wo hwe se ne na ka hyentuade bo no tie no a na 5 cities 50 pesos enti wabra kwatena ka ni mu no meti ne gigi sika wa gigi sika koduru no so a wose se won ma to ahyentuade abuonim enti akwa gina 7 cities 70 pesos na se wo hwemu pa no a 2 cities 20 pesos eno mode aka ho no wose hwe ehne ha na jana na meba nkramantamu wonte ase na nte ase kina wo mo beka nti kwaye atwema mentwe ewo ehye ni mu enam so ma hyenkane a wotwe hye ne yesa dabi sase na betia die a ene wo manfo mo teka ne mu nyina da wo basa de won mo firi bia ya wo de won mo kɔ na won ma san so akopie mu wala passe wo mo kodura wayi wo mo nyina de wo masifam anokwa wo mo kokodura la passe ya pɛ ana hyenkane ne yesa obi ansifam wo po wo besi ana krachenze media me samatwa meka sika pa de nya de mesi ne esikina abusua samno nam soma mentam wase penche kwaso wo driver ni meti no ane passenger yi a wanya mfinsha na dua santa meka sei owura no nipa ba akore ne sabo na ni so a woto fam no ano no waye nyamedea nipa mro mu ma no so de kodura yaresabia timkaja krache ne daya wansori pim asam no kwakwa ya wo sampa awon kramantemu ka hyentuade ahunti enam so ama posifo de abasa asam no twetwe asonte won mu de akire ya won mu hwasa hyenkane ni meti no a won mu de sa nyambra sam ka hyentuade abo ahunti won ma buru wo bia base wa kunu sa no won mu hwasa na ne kire ya daga na mamra ebetumi ene won mu die ya kwa fija kwa South Mansinimu na kwabre mpatabia fa hye akoso ewo honom namsa ya so ma mpanyefo firi miaya hodro bi aba ba hia ya fa hye wo made ne chenchenchen pa yenyine nim sese dura fa hye brese ya aya nananum ahemfo mpanyefo hodro mo ka biewom wo mo ntoto na se wo mo nyina ya mamra ne amane akwaso na wonoma ye bi ade aboa sane pa ya afa hye ne betumi awiemu die na dimu ewo na no na ba krache panyini a wono wo fija kwa South Mansinimu wono monyamfo Christian edu poku kopie mu na wo kire mu sa anokwa afahye de ho hia pa eduru mrabi ne amamra ne amane ne ye da na disa na ya de kire tetinchiri ma ene nkoda ya wono fofora aya na tumeboa na ade ba kwa wo sere ne se kwabere ho College of Health ya ene won ma hyase ya won mo esie no wabasere se wo bia mfa ne ho nyim nipa bibre bia da wo yo mamba pa ya wo betumi aboa taku ne sempoa no wasa wo betumi de kakra wa bia aboa sane ba ya wo betumi apagade ase won mo kekere ne ebiem wo manfo won mo nkrofo ma manso ye won mo fa kwabere South so wo mo nyina dan hwe hu se wo betumi abasa se ba bia ne ha wo yere wo kuro mu ane kwabere wo betumi aba na ba ba ye bi diaboa sane ba ya wo so betumi anya pomde mapa e diaboa wo manfo no ena aya ni jeda ena aya da onyame aye na wo yesi ho se ye kan homom se enipa baako na ye mfa botae esi eni so na ye nko anko botae no ho abusuafo echepi na boni beka se ye lanche kwabre petebiefua na ene enyam wawa sade ene apaja na ekesese yi ni nyina ne se yo botae esi eni so de tie ese ho nyina ne se enya apasade keke ne yedie na mom se na be ya ye benya College of Health suapoa ababoa atete yema ama omunimdie awo nursing midwifery radiology ane ne akeka wo bebre na omotimi ebesom afija kwa South ane omagana wo ayaresa isisemu abusiafo sika da so ye body akakraka na so bonifor se banu so a emia ne santi minim say ye nyina be ka esase na kakra de benya no
yɛde abɔfo pem de ahyɛaseɛ open bodies bebree ɛte deɛ de si yɛ ne soɔ no ɔma ne agye ho ɔma yɛ ɔma adwene sɛ kwan biara so ɔbɛboa yɛn ama aduru botae no ho nyame yɛ adom a apa sɛ yɛbɛkɔ so ne adi ɛne nananom ɛbɛka abɔ mu ne ayɛ na woyɛ kwabereni na woato kwan wote akyirikyiri wote aborɔkyiri a ka ho sɛ kuntin ɛhwɛn a n'akyi ɛna ɛkɔ wɔma yɛn nyinaa yɛka mmom ne yɛmmra yɛnkyi yɛmɛboa na saa fapem yi a yɛde si hɔ yi ama yɛka dum na da a yɛnkyiri ma no ɛbɛkɔ saa sukuu yi bie no ayɛ nhyira de ama yɛn ɛno akyi no kwaberɛ heman hene nana wiafia babio apɛwsa wansana nana so kasae ɛkyerɛkyerɛ abakwasɛm mu ɛde fa kwaberɛ ho mewi akyerɛ no wɔka bibi kakra ɛde fa ɛyɛ college a wɔn bɛsie ho ne yakɔ na abapa bi afiri mu aba Islam yɛsɛ kwaberɛ mpɛtɛfie Islam kwaberɛ mpɛtɛfie no koraa no ase kyerɛ sɛn Islam mpɛtɛbie no ase kyerɛ sɛn Islam yɛka sɛ mpɛtɛbie a Islam egyina hɔ ma opro Islam yɛwɔ opro soronko bi a Islam wɔno deɛ opia na ne dua no ayɛ hyerɛn wawa hantan mu ɛno ne mpɛtɛbie Islam na wɔn deɛ ɔse ɔdane bɔ opie ba so ahenya no to ɛna ne dua no pagya ɛna ayɛ ne kyɛ ɛna ayɛ da deɛ ɛfɛ abrabɛhwɛ Islam abrɛfoɔ yɛ no Islam sabi nananom nim deɛ nti a wɔn te kwaberɛ to Islam kwaberɛ nka yɛsi yɛka kwaberɛ a ɛdwo so yɛ kwaberɛ Islam ɛba bɛfa tek Zion bɛfa kagetia Zion yɛne atwoma na bɔ hyeɛ Zion yɛne ɔfe so bɔ hyeɛ Zion yɛne abona bɔ hyeɛ Zion yɛne sɛkyerɛ bɔ hyeɛ Zion kwaberɛ sɛ yɛka yɛ ho mmom nananom nim deɛ nti a wɔn te kwaberɛ to Zion sɛbi santɛn abusuafoɔ na ɛkyerɛ so da yi Zion obi bɛka sɛ yɛlahyɛ kwaberɛ to Zion na ɛne wɔwɔ anyɔsɛm Zion ɛne aban nkɔfoɔ Zion ɛna motena office Zion ɛna mapɔ ne ho a na ne yɛnkɔnya kwaberɛ south kwaberɛ deɛ Zion so ka kwaberɛ nka so paa Zion sɛbi kɛ kase yɛde yɛn nuanom nyinaa kwaberɛ ne nyinaa ɛbɔ mu a Zion ka ne yɛnkɔ ha se Zion tebɛsrɛ aban nkɔfoɔ Zion mom yɛnhyɛ saa deɛ no nso Zion menim sɛ na yɛayɛ Zion yɛbɛyɛ amana saa yɛ kɛse Zion na kwaberɛ yɛnnuanom ɔma aka akyire no Zion nyinaa yɛka abom Zion na yɛakyerɛ sɛ kwaberɛ obiara da no bɔa no Zion yɛwɔ biribi kɛseɛ de kyerɛ Zion sɛbi ɛyi a MP akɔfa abɛn Zion sɛ midwifery o sɛ nursing training a yɛpɛ sɛ yɛyɛ Zion sɛ kwaberɛ nyinaa ka bɔ mu a Zion kaafi bi ɛbɛtuma yɛ bɛyɛ mmienu kora Zion kaafi bi ɛbɛtuma yɛ nneɔma bɔnsam ka nneɔma ɛbɛyɛ no kwaberɛ ya no Zion ka nya asɛm ketewa Zion ɛna obi bɛte sɛ kwaberɛ yɛyɛ mafahyɛ kama sɛ ya Zion yɛ na ofiri sɛ kwaberɛ na ɛnie Zion kwaberɛ ɛtrɛ paa Zion kwaberɛ yɛne fee so bɔ hyeɛ Zion yɛne atwoma bɔ hyeɛ Zion yɛbaa kɔsi adwo so Zion yɛbaa kɔsi abona Zion kwaberɛ nyɛ kwaberɛ ne heman ne nkuro nkakra yɛ ayakɛ Zion yɛbɛsrɛ mo Zion ani so ade ko yɛ a Zion yɛntwɛ sɛ yɛde anua no ɔmaka so ɛbɛba bɛka ano akyi no nkwantakasɛm ahene nana boakye yam aba bio nana nso de kakra so tebie obi ntim obi meka kyerɛ mo sɛ ɛtwa mo dadadada kane no na obi ntim obi ɛnɛ deɛ yɛtem obi ɛti saa pɛtɛbie no wa woni no wobɔ sɛ bɛbiaa na ne dua no wɔde atwe apampam na kyerɛ sɛ wodi n'akyi a na sɛ bi a wopɛ sɛ wokɔ ne ne kɔpɛ a wontumi nsom na watwe do akɔ ɛndɛ meka kyerɛ sɛ kwaberɛ pɛtɛbie obi tima obi ɛno nti ne yɛbɔ dwa dataa ɛwɔ ha nananom nam a yɛbɛto kwaeɛ a abereɛ kwaberɛ kwaeɛ a wode biribiara hyɛ fam a na afifi sika kɔkɔɔ ɛdeɛ ne agudeɛ biribiara wɔ mu ne yɛsɛ kwaberɛ kwaeɛ a abereɛ ɛnom ne yɛwɔ yi na sɛ yɛwɔ kwaberɛ na wɔatia kwaberɛ bɛkɔ so daabi ɛwɔ sɛ yɛ nyinaa yɛtumi ka yɛ ho bom ne yɛyɛ adeɛ bi ɛma tetewo kasa no a yɛpɛ sɛ yɛbɛka biam sɛ obi ntim obi no yɛyi firi hɔ ɛno nti nɛnɛ yɛahyia ha yɛbotae sɛ yɛnananom a yɛakɔdi amanɔne akɔdi nkran akɔdi kumase kura kɛseɛ mu nyinaa deɛ obi biara wɔ biara no deɛ wɔwɔ biara wɔntwɛ n'ani mmra kwaberɛ na ɔmmɛsɔ kwaberɛ mu na kwaberɛ mfa no nto papa mfira
Kwanta kasa ma hina nana boache ya ma babio. Nana na kasa ya wacheche nsamu na abusua mo nsa no soen. Sa nanu meno wache ken mampanyi nado. Wajira simpio so no wakasa Sompa 93.1. Sompa 98.9 sunyan. Sompa Yanu ya TV 93.1. nyina da ya bafa. Sani ya baya Ghana manfo nyina da. Mu benya bi na motienti ya na mo hye no so ede amaye. Ye kwonsam fofrom. Panyepaya Healthy Heart Africa Ghana wadano. Dr. Robert Yabua wano so de ato Ghana fo anim. Wase apomde de ho hia yi papa na de ya ene sani power sika wo bibia. Na so ntimi nto kwan na sa ntimi nkwa ba bia da yade enti. Nam sa ya so nti wo koto asere Ghana fo se. Sanka betumi a brano bia no yenhwe se betumi akwa yare sabia. Ya ma dokota fo so yemu ni ahwesa so. Yade bi wo yemu ana no wakina bi ankwa akobo yempofiri mu am yenti nananom ewo ansieto. Wore sanse we nyina to dwa wa bra wo ne regional health directorate one mo kabo mu ya na wo ye free stroke screening adiama de hye bia wo no ewo kumase kwada sokroponi mu aya methodist asafo no che wo no pe wo no nam so ma wo ne monyamfo wo de kwato dwa wo chro se ya man nya de hia sa ye betumi akwa ya sabia brano na fe ye bam ye duane die mu so atumi ahia eno ne ade pa Ghana ebetumi aboaye Asafo ne nyina bodero efa yare friend stroke Sompa nti na yaba hai na wo hwe stroke a me sure say yemu bebre ate stroke konsem yare edi nya bebre pa na ye no ye adwuma wo adwuma ko ye friend path Healthy Heart Africa program na ye program a ye tuesi o say ye hwe bojabroso ho ene apomodin mo ho nsem na bojabroso no unfortunately no ebi also a etumi ma onya stroke no enti no titiri nti na ne ya ba say e ba be yes advocacy and awareness drive say na be amanfo be ho mu dina bia na wo ma obenya ma akonya akyekyere o mo nsa no o so no hu o mo status na say ehuya say ye don be call doctor so a ya hwɛ so na ya ma mo the necessary care that they need. Enti so we share yare friend stroke say na American one of the main the risk factors no hypertension. Na we share hypertension and so nyama bebre o ha it be dey ba. Ebi ne say emu bebre o ha ye no dot ha adwene ensa no e dɔɔso. Afa nso so ye didi emu nsɛm na nkoye nkyene bebre so ade aduane bebre ya. Afa nso ye ntenetene ya pomo ye nya exercise. Enti we share sanya ma we nyina bro no friend say e predispose yen to yare ye friend stroke eno nti pa na ye say o say ye bo sa yare hu dewu na amanfo be hu sa risk factors ya e de stroke by afa nso so ebetuma ba say obi betuma nya stroke no nti hu be hia say amanfo so be san hu say unya stroke asenia ebe yin hu edi obi hu say bia sabi obi nim achia kakra na no achia ni ase akata kakra obi hu say ne nsa ontumi mpagya ne nsa na say nante kra ye de ama no the kasemu won say or struggle and sana wotumi akasa when nyina ye science e chere stroke no e be ya about na say who be stand so entempara no e say wokɔ ayaresabia say na ebe ya e betumi ahwɛ na ya bra no ase anu achi no adehye bia won so kɔ ye kɔhwɛ wo mapomdi mu wo mne Sompa kase edi nkomo ache say pa botni yo be ka ho na me fa me kusu fa medro tim ama ndron kra de benjan fa kra ti kusu a me fa die nya chi ya no mo say yes nya pe bitum ye ma na say me num medro no mo say ma fa me ko medro so ma na num drone su ju wia e bia wia ma pe fruit ni atoside edia enu na fruit furu kwa na me die wia ndi duane bia mu odu bia be say didi bia nwumra ebo be no 9 na no numpo family meduane no anu me ndi bibia bio ebi ampese me da na me kodo be a koko pada dry one nyonyo no na me bibia yi ma ye ni tea na ma no fa bibia sugar kra me fa sechi ma no eno anu to me fa bibia de dia me ho didindi wo ya de no say in fact omoni ko modidi no omodidi pa enu ni ade a ehinyam omtwom hu fi anwa aduane sisade nam meat die ka me pekra ka me omnte sukura me say me pressure na ye because of nanti a me sori ahomache a me ba so fola ahomache na makwa na adwuma
nante no se eboa me papa nti me nso so ni nkyene so na me nhwɛ mapom di so yie nti eno futu a me de ma me nuanom sɛ obia nya adwumade ɛmoa ne ho nante a ɛnyɛ sɛ obi yɛ adwumade a wobɛdwen sɛ ebi adwumade no na ama na pom di enye nti wo hɔ a na wakɔ hospital so akɔ na o mahu wa pom di no sɛ wo ho ɛyɛ na enya ye bɛ kyerɛkyerɛ de ehia sɛ onye de minim fa ho sɛ stroke de yale a ɛyɛ ho ɛbɔ mpa wanhwɛ wa busiafo nyinaa abam bebu ama ba twɛ me de akua adwudi ama Abusua wei aya pomden hwemu dwumade bi na dadu akɔ so wɔ Kumase kwada so na yɛkɔtie mu asɛm na yɛkɔ wo man so na ne amane boni kwam redu akɔ akodi nkomo na wɔtwene na bɛpɛpɛ ndisi amanyɔkɔ no to aba ɛwɔ abatɔ mpɛso ahodoɔ so na kenem sa mpɛso ahodoɔ no nyina da na betumi ato na nso ɛkɔkɔba na sɛmente me ho ase bi ɛkɔkɔ so me ahodoɔ ɛmɛno no ɛmpanyifo de wɔn nsato so yɛ afei na brɛ na wie du a ɛmiayɛ dodoɔ no a akonya asanso abɛdam sɛ wɔtumi ɛto aba so me abatɔ mpɛso so na no memenda yɛ twɛmuo no na na so ka biaya enipa binom yɛ mentemo wase no mo kyerɛ sɛ nyade mbama kwan ama abatɔ na tumi abaso ɛna nyankoro pa daworo mabre wayi poma kwan ma meka sɛ abatɔ no hyehyɛ so a wɔnom ɛto yɛnkɔi ne yankɔkɔrɛ sɛ ne ho hyehyɛ esi atie kwame madwoe kwame wedo temenka mo abatɔ no wɔnom ato awie na susanso no yɛ sɛ akosia ma minna wase sadia wendi kan adi atuga na wote twa mu no ene mebenda ene ne kwesiada ana nanka asante mante mu na Ghana mpana nyina no ndisi amayekuo abato a omoto de yi wo mu mpeso aso empanifo no na ekoba so omoto ye na yenyina yenisem se woba swame mpotem ha no a yenyina haya na Sompa efebo nanso de ekoso ha bia ye nisem a eno kire se bra na ka se omoto aba no kwa dubu a yɛde bɔ mpanifu a na ɔmo hwɛ saa dwumadie no so ɛkɔma saa bere ne kɛse yɛde so ɛbɛto so a na ɔmo nya kwan ɛnto aba no nam so ɛma asɛm no ɔmo tabiri ɛde kɔ mpanifu anim na nam sɛ regionalfoɔ baa mu na efi nsiesie baayɛ no na adeɛ pɔtee baako a na esi ɛmu kwan paa na ɛde ntraha no sɛ wɔn a wɔde so bɛto so no ɛkɔ adi mu sɛ police station maako bɛyɛ die ni baako ɛwɔ hɔ nom a ne nyinaa no wɔn ayiyi amanfoɔ edin bi ofirim anampo wɔn mo mpene ɛma wɔn ɛnto aba no ɛwɔ hɔ ɛno ɛna ɛkɔba asɛnti mentim ho ase baayɛ a wɔn de ɛso de bɛto so ne kɛse yi mpanimfoɔ ahwɛ ama biribi ato din a ɛnɛ wɔn ahyɛ dwumadi n'ase ɛto aba fia no pɛ n'onum a wɔn bɛyɛ ahoboa yi si ɛbaayɛ wɔn ne nkurɔfoɔ nyinaa ndc amayɔkuo no nyinaa dɔm a wɔn ɛto aba ɛwɔ mpɛsoa nso a ɛyɛ yɛ nyinaa no ɛnɛ wɔn nyinaa ɛba ha nipa dodoɔ a ɛsɛ wɔn tumi to aba no yɛ apem ne aha wɔtwe no sɛ 1,800 ɛna ɛsɛ wɔn tumi to aba ne kɛse youth organizer ne nkra ho nyinaa women's organizer ne nyinaa ade wɔn ato no kakrakra ne kɛse ebi chairmanship no so a wɔn gu so a wɔn ɛto akosia ɛnya ade a me nsia bɛyi ɔmo atumi ato chairmanship no kura wie na de aka nso ɔmo atumi awie nti ɛyɛ kakra ɛna ɔmo to wohwɛ de a na nneɛma esi akukura amanfo nyinaa ani wɔ swamedie nko a tika mu no so a na kama sɛ bi anka bi bɔ no betumi asi nanso akosi ɔmo du ha no mu a ntiase ayɛ adwuma mapa ɛsan sɛ mɛma kentewa ha swamehɛ a ɛna nyinaa anim sɛ police asakni ɛne ne nkurɔfoɔ ɔmo wɔ ɛne nti agye mu deɛ ɔmo anto ɔmo agye mu kora wobedu ha no mu a swame polisifoɔ akɛntene wɔ mpɛkasa ɔmo nyinaa wɔ ha no mu a ɔmo bɔ ban biribi ada ne kwan mu a ɛkɔ so kama yɛwura asafo agye yi ɔno ɛna regional yi ne sɛ ɔmo ma na ɔmo hwɛ dwumadie no nyinaa so woba ha no mu a sɛbi ɔde ne nsa ahyɛ no bɔtɔm dwumadie no kɔ so kama nti ama ɔno so ɔwɔ asomdwie a saa bere no wɔne nyaa mu kama no wɔhwɛ sɛdeɛ ɛsi kɔ na ɔno na ɔbɔ amanneɛ sɛ dwumadie no sɛ bɛsi kɔɔyɛ a mpanimfoɔ tu no ma no baayɛ no ɔno nso bɛduru ha yi biribi akɔtɔ ɔtena bɔne bi ntumi nsiiɛ sɛ bɛdi kanka no ahobanbɔ nsɛm deɛ biribi a ɛkɔ so wɔ ha no mu afi kakra a ɔmo to aba no kɔ no ɛno nso so ne nyinaa ɛkɔ so biribi adeɛ ahyia menim sɛ ɛnkɔbɔ bɛyɛ nɔnkorokɔ nnɔndu deɛ na ebi ɔmo ato no nyinaa awie ɛma ne nkenka nso aba na no ɛna yɛbɛhu deɛ a yɛde akonnwa no bɛsoa no yɛ maame ɔhene
eni na kan silver to silver ewa ni be hu de betumi akoso enti egusu a ye kan kopum so mbe wi akosori na ato no na nkinkan be ba ma kundifo no ya so so mo ha no ye de akini na beto amanfo enin na me ya de na channel fa me yehu endi sa manyoku aba o mo to no promises star hotel ewo UGC ha no no ja nsun sanso ni ba no e ma amanfo ehu akosia mo ene adwuma ya wabode ama ya busua ma ne boni kwame redu ana yate ne nkano na ya ko bi my so ye twasuo na ya ko South Korea man mu se wo ko South Korea man mu a afebia wonu wa fasha wonu die ya watu ne din se Halloween na sa fasha isanka ha anka Easter afasha ye durumra bia wo ko mantamu bia wonu hyehyɛ ntade soronko na wode na monten so emukura shankatani mu ibi na hyehye wo no wo bo aban no wo de fatire no wo batire saa fashion bi na won mu diye na abusua wo bi ntumi hunu de akwate bayira homa mu amana makese fofia anto ata ma meka sai enipa makomako ha duonu miensa 153 wonom aye nyamedia anu achi no emu makomako aduo wotwe enwotwe ne akirei wo mo so prepre mu oden pa ya wodo makwa yaresabia na de ama asam ne nyina ba ya na busua wo bentumi enhunu babia asam keka kodru yi a ama ne mpempenso akwa kodru sei na momotete ya yansa ka kire mu se enkoda na do so won mo mafiri mu no ene won mo manya mfihia na dunsia dunso erekopem na duo no so wo mo na do so pa e wo sa wo ye ne kase ya asie wo South Korea man mu asam no nam so ma mampanyini ya wo no e wo man no so asase a wo kasa kire se nyame anim ni ne sekura mpo afem sanse afasha won mu die wom se afebia ne mu nsem ya wo afebi wo no mu a aya na drumia bia mu nsansam na kwakwa ebuburuja ensansam ne do so de nanso wo ma na anwena susu da se nipa makomako ha duonu miensa ane akire bete nanan mo wansia to saa nam so nkire won mo ye nhyehyɛ se nipa makomako wo ha duonu miensa ne nyina da wo batumi aye wo som kase de ama wo mo na afi wo pɛ won mo nyina da korabre ye gire we so ne de nsam ne nyina da asi yansamfo panyi ye rasante ebo Benedict won na dom ya wasansam no nyina da ede ma ye akosua somoa won so betena akire chinchin fidie no fuma ede emame wokọ MC a hon so a ye nua wo aki na school fees wo mo na bedom boa ya wo mo ekeka ne o masi ni Facebook ni YouTube otwa yetumu medin ede akosua age wa kodie boaten sebede ye sorso de di ho eto aso nemum sene so se enwe no nwotwe kei mampanyi nado wonya tena se no ne Ghana for ekasa fellow Ghanaians Sompa yebefa na monso motumi atie bi